kono yehwe de monyama odi no so enna no pen so ase mutumi ne ahodin ti nim sakra nya benya kwafa ba mu da utumi adi for bonofo no hye na asodim ne abompai amen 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 be da radi ase enna no pen na en monyama ni kabia ne de ma ososoro nyankopon ona doye ene na humobro ma yeni nkomo kakra ena de ma header ana me kofa message biaba na mepese otie ni bientie se wo pese odiye unam famo mepese me de kasa kakra bi at times me nya nipa me kasa fa so bediye hu that's right but the tobri bi ana wo se ye biemu kakra edema wo mepese atie fontie me pa giving oma ayadia ahuhia na mamen kasem wencho a Christopher nim se ana nipa nim se me kobo empire said e be ya madwuma betumpon me kobo empire said e be ya mediye me pese me diye ti me ya konchene me di mu yada yes me koje oyere e sikaduro no waje o me koje bibia be se me dem na diye di abreme me koje nsu aba pete ba bia me yadwuma me yadwuma ankoso ntino me koje bansere bia na bodua ana abundance bia to me nsa that's it na twe customers abreme giving the person na otiefo biantie bibia radio ye bia won principles amen adia bia radio aye won principles ya wadia wo ya ede nkwaje abebro amen amen eno anu so obaji Yesu Kristo adi na wato boni atoagu utugu so ati ase yes ana se wajai boni ye na wapa hu achi wati ase ekwasem na wama kwa ma ya bawasuo na onkonkuru ni oja nso abawasuo wati ase yes the person me kira wade na wabotre na bra holiness sanctification yes righteousness amen na wajina no kora gina mu na oni gidie atua na mo amen na waboni padada na de asanuam sanuam ma we na kreti nkwaje de brew fa no tutrim prayer a communication between you and God the bacha what you say prayer yam fa ne se me pese me ware me ni awrade communicate no atre me amemfe oba kro yi ni free memfe that is communication amen amen ade abache minim de wo enem me ni awrade communicate no atre me kwan amemfa so that's it that is prayer me ko akoda minim de besi nanum me ni awrade communicate ne matumi ho ahye ne nsa na wawe me abome ho ban abome kra ho ban amen that is communication me share bible me nenti ase me sra won konkon se o ma kire me that is communication prayer emphasize ka mere nipa abio prayer enkreti yedie amen amen enti sama ya kwankyere na me de ahwehwe yiyo ayo haw kase wa hwe kuro betu yam woni yie enti so yiyo asem na me kan amen amen sofo me pasam nso me yadefo yan sase jo be a Proverbs mamen kan quotation be Proverbs chapter 28
ɛhɔ na mede firi mede de ano ɔden hyɛ aseɛ. Proverbs 28 ti asɛm ne yɛ 28:27 deɛ ɔma ohia ne renhia no obiara ntie saa quotation. Obiara a ɔbaa ne nsɛm ma ohia ama hia ni renhia no obiara nhyɛ no nso. Nipa no oni baabi da wote aseɛ ataadeɛ kora oni bi hyɛ. yes wɔse deɛ ɔma ohia ni no renhia no obiara ntie ne yie wote aseɛ oni baabi da deɛ ɔdi ɛdene ɛnyɛ sɛ ɔmpa adwuma bɛda adwuma no ɔyɛ a nsi aga nabi koye ɔbrɛ ɔfɔ so nti nipa fa ne kwa obi timi de ne yɛ adwuma na bi akɔma no wansi di wotimi sɛ ɔbrɛ wote aseɛ ne dabrɛ mu nyɛ deɛ ɔdi nyɛ so ɔho sɛ de siteɛ ɔna awurade se deɛ ɔma wɔ hiani no renhia no ɛhia wo da na de oyi n'ani no benya nuabɔ pii so ate aseɛ enti sɛ mepɛ sɛ ɛhia me a ɛdɛn na wɔsɛ meyɛ ɛyɛ awurade asɛm so die mempɛ sɛ me sika bɛhye mempɛ sɛ mɛyɛ mɔbɔ maba bɛda ne hiani. That is the principle of God. Ɛwɔ sɛ mebɔ m'adwe mpo sɛ deɛ mewɔ kakra no meni ahiafoɔ bɛkyɛ. amen sɛ wode aseɛ me deɛ kakra a mewɔ no nyɛ deɛ wɔnyama no busuo o abi o kakra no a mewɔ no meni ahiafoɔ bɛkyɛ. Awurade se wo saa nipa no ɔma ne hia wo da amen ɔma ne hia wo da. Amen. amen wɔwie no ɔse wowɔ bi but woahu hia ni woayi w'ani. nya nuabɔ pii Awurade so ɔno awurade na abɛbɔ odua na nnuabɔ no nso ɛnyɛ ko ɛyɛ pii. So ade aseɛ enti adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ne sɛ yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a awurade abɔ wɔ nnua wabɔ ne dua bɔdua wote aseɛ yes wamfra ntenama yɛ o wamfra ntoa wamfra kobiri ɔno nyame no de ne nome ato no so. kɔsɛm paa So ate aseɛ ɛfiri sɛ wɔyi n'ani firi ahiafoɔ suo oh enti yɛ na yɛ sɛ meyɛ akɔnkyene mebɔ mpayɛ mekɔ mpaebɔ wɔ santa ase ɛna mbɛsere kɔ ahwaa mebɔ me yiediɛ ho mpayɛ se wote faako a wote w'adeɛ so meka mmoate prayer ɛmfa wo yiediɛ mmerɛ wo papa prayer wo ɛntimi mfa wo yiediɛ mmerɛ wo prayer enti ma deɛ ɔtie me no ɛntie ne yie mepɛ sɛ obi a ɔtie me no ɛntake ne serious ɛntake ne serious bɛda ase obi a ɔtie me biara no ɛntake ne serious amen amen sɛ meyɛ kristoni anaa nipa biara ɔbaa ne nsɛm no awurade hyira no amen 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 wɔse deɛ ohuru mɔborɔni mmɔbɔ no wɔde fam awurade ɛnyɛ saa na ɔkan saa na ɔkan ɛno nso wɔhe proverbs wɔ a wɔse deɛ ohuru mɔborɔni mmɔbɔ de fam wan awurade awurade amen amen hyɛ saa de no nso enti sɛ meyɛ kristoni a anaa meyɛ nipa bi a yɛwɔ hiani deɛ ne ɛwɔ mɔborɔni deɛ ohuru mɔborɔni mmɔbɔ de fam awurade enti mawuru mɔborɔni a mafiri makoma mu ayɛ biribi ama no no saa me ntɔ ntwene yɛka sɛ obi afam wo biribi a ɛte sɛ mepɛ blocks asi dan na megu so si na me blocks wasa na wodi agu am sɛ ɔfam me bi wote aseɛ na mebɛtwa bi na mayi wɔ adeɛ ayɛ deɛ ama wo so ade aseɛ enti mefam bi a na mesi dan no a sɛ
me sit down no na me wie bi ho me blocks no bi kura me from order 5 and so me see we na ka be 50 me me ka so fa sorry asie do huru mo broni mo bono or the farm asafo awrade me pese etie fontie hoyi ebio ma aya wose ma na ma de abai mama hada na na me kasa asem ma na mama na dodo ahoma no ana me awrade me hwaso de ma yesu nso se susukuru wodi susuo no anu ne eba miamia so de amawo ne de bi aka ho what you say enti enshira hunam fam nshira no awana kwa efaso yes amen amen na adia ba ko master di ewo nipa honi woje me so amepe amen amen yekura ayam wonyono atiri modene sa what am I say yekura ayam wonyono yekura atiri modene nipa tiri modene to the point to say nipa yam wonyono to the point to say na me anim ni sa offering nipem wonya hwema no na o ma obribi ayane soden so what you say yes sa nipa kro na so hwehwe se awrade nya bibi ma no amen amen fine go be quotation no Proverbs chapter 19 verse 17 verse 17 say do whom oboni mo body fam awrade na do de man no be hye na namu de ono de maye no be hye na namu obehye na namu on say we aka no yes do whom obroni mo bo no de fam no awrade na de ode maye no be hye na awrade so obehye na namu that's right so what you say enti ade ba ko ma hu ni say so penchira ade dodo afiri nyame ho a no kwasem pa wo hia ni mbobo amen na hunu mobroni nso de abai mobo wadi aketu awowa no eni bi nche amen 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 na urade ahu ama wo dodo afiri se the moment you want to put no na wo ye de ubuma mamen kasem we me kasem we afiaso sabe afiaso yayi sabre ya na manfo dua muro me yobia me nije apapransa ho me pe banku pa empampa me nije wo yes maburo roba ma me koka me dugu nsuom ade ka banku a metimi adi nyansa ba na wamu sama kodo foma tutu fom de aburoni nyina akwose ho na ma ba tena fie anti asia ne wo soro engo modwene wa anti asia die bi ya buba bi say de okuafo be die mabura apase what you say from anso onitifo onyansani de ba cha what asia kwasem wo de aburoni nyina ba shafom wo ni daso say wakota asase biribi amen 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 what you say asase nso me body plan that's right awurade sure say enipa no hu say odi aburoni cha asase e be ye no awurade so ye nyansafo o se me bo asase mam asase multiply na ma nti aburofia na odi shafom no e be yi ahaban na ye dua na no ma sisuo di agoro what you say fine na as ayimata miensa awo dua baako enso de aburani wako ana sefo asase kura no wo chani bribia o multiply ma enti se nyame what you say enti ade baako ama hunu ni se sababu kase o mamu won hira pi asene ogea de ogea no wo hirawo
hono na soma aka no se meda wase onyankopon onhyira so dia se meda wase onyankopon nya de onhyira amen wonim se o nipa bi ho a da bia ono na ka kire obi nka bi nkyira ne pa obi abla bu pampa every day obi na ono ka kire obi nka bi nkyira ne pa practice what practice amen oba so di ye ana unsachi adana no Jesus ma warning bi our attention Mike osemo nshana munhwamu ye look munhwana munhwamu ye papa ho look I think Luke chapter 3 also was shana hwe ho ye papa ho na nya de nipa nyama na busuo mu na ne nkwa wo what you say hwade na kasem bi asore korokora no asore ayekono ye nipa ne bebre okọ asore a woni mi se obabo afore obato correction prensa awade ni mu cha sa woni mu hu amen awade ni mu wo acha sa woni mu hu sisa wansi di mes to wansi di 3 se sa no motaye the apostle for no ya for the bo so what you say and so kon we ja 1 million fi ono na ase for the wansi di ye rade ayama we ja 1.5 ho so what you say enti yesu se de osusu se woni bi no kakra no wompo no ba sa dia ya de abai afiri ni nsam enti ade ba ko ma stadium awuni se opa esuma yawo mu a Christopher akose ye papa ye miye ya nsam o ti ase opa suma ohia tede ewo mu a Christopher but yana wo se di ye cause what principle di ye di ba de ba belew yen amen ani eja to ana de anka ho ne ye so no ba jo ati ase prayer eno se nam ne abom pai na ne ngongo de oso yo to me bia watra madwuma so to me bia o ma misika sam nkoyi de wodi me nya wo misika sam enye to me bia omye ni nsam woti ase to me bia ni wusika tieniye to me bia nchi wadwuma so tieniye pa ba jo ati ase ni nyina ni se o pe so ye miloni ansa no aya doye obi so o sa adwen that is your motive ana yesu sini nkanche ose de osusu se woni bie no kakra wo no oba de bai obaje wa woni mi se woni bie no ebi ye pepe dodo what you say oni mi se ye wo bi o ha se mfa se me ne original nam sika himbotum se meto aduane am original di bie ntie nyina ba kire kom obi kura se suba no pao what you say so meto aduane mu odi bi nti so for bonche di amempe obo jabo nje di ompe enti metrasia ya na me wura ho amanipa ade ade na hawo enti awo kompai bo no de awo soye ama oye yoba no ya twa na oba aburu num ebo simple pa so simple amen mana mama no he mama ka sam kiro enkramofo mama fo nya example yo obi wa na wakwaje store na kramoni nso abaje store what you say kwasem na kramoni ne de ya settle to mu ade obo se okompa ebo obi entie ne yo okompa ebo asekere ne se kramoni ne ba ye no ana wakwaje aduro na de abese adwuma mu ho ana atwe customers ma no enti antona ade it is never true anya nukura nyanti ameka sa anya nukura ni kramoni ni firifie no okwa
wasesa sika guru bottom ebia 1 cedi 1 million enipa dodo sign na 1 million 1 cedi ebe ko mo nipa 100 what you say 1 cedi etimi tokoko ana meboa say nipa 100 na o ma o mu kokko no ma no pan nko ano awose urade mama na wose urade bia sa gabo no yade yabai amano sadi abaya obatra nipa 100 ako 200 ready you said the bia no po beye what you say because on say every morning obeye be ma de oni aduane anya bia di so what you say yes one so there what you come kura no business no sika wo na ni di wasi akwa wo na onyo o ye wudi nipa ne kuro no ntina wa yesa sin na wia na ebo no o ma wo obasa twawmpo di watam omudi o matam da bia ani odi abatu jase asafo no odi abatu jase wuche kramonia o sika o de bakwa alaba no akohoro o bodam sika won kwa won sabe bai oje 1 million okodan ho 10 billion yabua unti en wieda ne wo yesu si obia wo sira no mama no that is Christ on pese be hian on pese be sesefo what you say we say obia wo sira no yede dai money bi wanyi mo amen said ya beya wa konta be doso amen said ya beya wa de dodo be doso amen but ya Christopher me kan dwam asafo no kura wa so dem asafo ni madoye monokro always asafo nchaade ye pese ensorema na be chaade monokwasem what you say se obaji ni pay na obi ye moburoni wa so dem ho na sofo be kasa giye adwuma onye ni pay 15 million na wo giye no quantum 5 million kasa gi na fa bobra onye na meda no ayan konta wi what you say onye enti se na ma asafo ho kire won what you say enti this one fashion can we what's a miss yire mo agiska na enti so ba ha ya wasafo no bebre o mo ne nam ho adwuma yefo so ensore ma no so wadwumam aya obasra wo kwa ba ma na envelope aya obasra no ano mot aya obasra sa ya Daniel asre David nso say wanyiri wafo dwuro wo hu wotrenini a wo hu ma na sefo esa shade ba na ekoso pa koso what you say are wo pa o and me see giving aya door open to every Christian so o ba won sam ama de oni bia awurade shemuma o ba won sam ama de oni bia shemuma e ba ta what you say yes o ba won sam ma de oni bia awurade so shemuma amen asamba na me kan na no pa o say the Christopher me say o mo bro what the upper me say many pa from sorry e me jira nka say oh say Gabriel ayiri ho akyere me one ma ke na bai na say no me sam futuro me de o me de ma me say ba bi o mbesi ye no e ho futuro na me sa se me de ma wa obedi ye na nhwe enipa akujai obi be ko bi o nsem na ye nhira no o kon futuro di ye ma so fu bi timi wura ne mpabo o se me pedi o beti o de na ba wuram wodu na wuram a wodu na wuram nhyiram nhyiram mpabo na da 10 million na da ho o di mirika be 10 million de na ko wuram so nam kwa wohia de o siska amana what you say onam kwa ho no o hia de sebi o te foma wa wo nkwada miensa na ya bom ni kunawu do obedi adene wo yikunafo wa ama no na ko hyesu 10 million what am say enti ya mum ya nyai ensam kase ana Ghana ayeden am sebi producer we are Christian here o kan bia na ma wo so ya kwasea Ghana ayeden anya adene
ɛnyɛ dene ɛkɔm ba wiase nyinaa but awurade hwɛ Jacob ne ne ma he feed them ɛkɔm baa awurade feedi Elia mepɛ sɛ wo a wotie me nnɛ sɔfo yɛne ayɛ ne bi yɛ wowɔ bi ɛna no ayie baa fie ne yɛhu sɛ wowɔ bi wotwa ntoma woyi su fo chip wotɔ unisi gu so credit ɛna meboa nti 2 cities 5 cities sɛ nka yɛ nimu a nka yɛbɛhwɛ wɔ ma ɛpɛ bie nka yɛsɔre yɛpia bɔnte a na yɛpie sɛ yɛkɔyɛ adɔyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛpono bɛyɛ deɛ bɛni ɛbɛbie yɛ nimu a ɛne a wɔ nipa no bi nso wɔ hɔ a ɔma take it for granted ɛno na ɔmo so de ayɛ ɔmo business wote aseɛ ɔhyia wɔ ano aka kyerɛ sɛ mefiri suhum na mebaa no me nneɛma bi abɛlɔɔko ɔboa wote aseɛ ebi bɛsi wɔ Aberepɔ junction maa bi tentene bi saa ɔtaa wɔ traffic light no ɔha no aba sɛni ɔtwa ne ti bi saa ɔha no aba in fact me ho akyerɛ me mesɛ wɔ a mehu sɛ kaa no dɔɔso bɛkye wonam hwɛ w'anim a nyame honhom wɔ anim ɔboa so said it here. So would do a young brother for Abu who do you hear me? I will be what must you? A dear Bakua, woman young son and Sunni. Young Sanka, some of your Mayans. Amen. Amen. That be on the cup of me, sir. Michel Predu. What do you say? Me made the Bama. Michel Predu. Wosra me amede bema wo me ma so amema wo de ode beto aduane adi anye sami obi o Bible so obi a oto pete obuma obi di adone traso nso ahia no so ya se ente so ya gidini na pese nyame hyira wo ewo sika mu a to pete amen sa wo ma mentu mefra duty nhwehwɛ nhyira me kɔma papa wa na me tɔ shirt for watch ɛna mpaboa ɛde kɔma me papa nhwehwɛ nhyira wotɔ ntoma ma oyira nhwehwɛ nhyira ɛyɛ duty o so de ɔbakɔ school do university nhwehwɛ nhyira ɛyɛ wasɛde so obi yɛ bibi ma o na ɔyɛ bi ma no a ɔtua ne ka nhwehwɛ nhyira wogye so amepɛ amen nti yesu sɛ obi yɛ sɛ dabi wase sɛ obi yɛ bibi ma wo nanso yɛ bi ma no a nhyira baa na mowɔ togyefoɔ nso yɛ saa wote aseɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ akristofoɔ ntie ni ɛyɛ ade dodoɔ o ɛna abɛnya enti meka kyerɛ sikafoɔ no a mokɔ children's home no sɛ yɛkasa bi a wowɔ sika mase sɛ nneɔma mede akɔ children's home mede akɔma wɔn ɛno nya nkwagyeɛ ɛne ma menka nsi so dua enti na metrɛ ɛkwan a bɛfa soɔ wobɛnya nkwa ɛne kwan a bɛfa soɔ ɛne nyame akasa communication ɛne kwan a woyiyɛ ɔbɛfa soɔ ayɛde abɛn aba ebia wɔ ne la enti sɛ woanhunu a wobɛbrɛ gu amen yes ɛnyɛ ntotosoɔ dodo asɛm na meka no I'm talking about the giving gyeme so amen ɛnyɛ ntotosoɔ dodo asɛm wogyeme so amepɛ amen ti asɛm no yi the first offering Christ is the first offering to every human being that is why yɛ ɔba fɔdeɛ wasɔ dɛm yɛto correction no okogyina correction bohu okogyina ho pɛɛ ogyina ho ɛne ɔhwɛm ɛna amanfoɔ de correction ni bɛgum wɔn nyinaa de bɛgum no obiara de ansɔ Yesu Kristo ni
je oba kunafo no asekyerɛ ne sɛ de owo nyina no ɔde betum oni bi wɔ bi enti ohyira no oba kunafo ne naja enya adwene baako because agya no ne ba baako pɛ ɔne Christ ɛna ɔde ne ba ba afɔde enti ade bɔ ne so Jesus ne di ka ko gyina ɔkyerɛ sɛ ɔno ne first offering. Amen. He is the first offering okɔgyina ho to ɔba ne de to ma no so ɔba kunafo nto boa so bukyɛ obiara de na mo de monyama na busuo mu na mo de aba what you say okura 1 billion na akoyi 20 Ghana ekoto correction enyo nka so aba for de o onya hwe amen onya hwe o da lan cruise ne boye 4 billion what you say 4 billion car mu na wote and of fear wasi over there 7 billion house and wote mu otade ye free suru kosi form near to be say me fa 5 million and a show what you say and wa council man kasa no woni kwa wo be at least be 3 billion dem we are juma wa katua be 20 million per month na wa kwa sorry no kwa 20 Ghana and can't say what is some above for the amount to shame was it your money do and some what you show bebre. That's right. Amen. Joe me ko to quotation be a breneko be other Haggai 1 verse 6 to 11 and a Malachi 1:6 to 14. Malachi chapter 1 verse 6. Ose obedi na agani na akwadi ni wura. Obi anta yo ose agya obedi na agani na akwadi ni wura ni. Ana kwa nso edi ni wura ni. Na se agya ne myamani die wo he. Na se agya Nyankopɔn ele wagya de a na ni die wo yi. Na se owura ne me a misuro wo he. Obusa se wura no no a suro a wasa kwa de suro ni wura no ewo yi. Asafora no re ka kire mo. Kenkan. Asofo mo bi mi die ne mitia na mo ka se die mu na ebu die ne mitia. So just here. That time asofo no no bu awurade anim anim tia no ma say bebu so mo say jara ayi what they say Mika say Hega ade amu ne ebu anyame anim tia mo de pan no hu akum bre me ma for bu chia so first one no me nane no yo se nya pan no bio onyu se woni pa de ho a ba sori a sika aye fi atete no de pipa asoso do no ye no hwie nyi ye do no ye no hwie ye no God ya beto correction bo ya bono so no no aka say o me de be ko bank ade what you say bono kro o ya beto ba o de be ko bank so what you say you are insulting God pan wa huakum pan wa bohura the one kasa ya de mouth said dia uni dia wani nye ho ko atam no de abre nya message so ya se and I no ka say me say yam fa ne say wo ofa ene kwasi pon woni me say wo ofa nya me adom ne nsem wo bi ana wo ko no ho akosire sika so ya se wo ko no akosire sika dia akoya adwuma woka wo nsem nyina wie ye no na kwasi pon sori no yi 1 cedi nso kura na sa ye fi no de to se jiwe wa na kire ana so animu bai odi afia animu bai ana ade be free ho na fa free sabre ne kwa dwene bai ana ada dwene wo papa no be dwa papa dina temo wa dwene no tirim no akoma mu o jase teni enti ade ba ko me pese enipa ntiani menka se ko chesofo ade onye saa but so chena ade ye but wo sofo nso ba won sam ama de oni bie antra
say she says dabia when you make wade. You need to do something. When you say you was so funny be ho, it mean dia de ba fie. Na kokko bode pan no na gu ho na pro. Ba sound so fa bi ado na ye nhira wo. Anybody was so them ho. Ebi was so them ho de all the Quran oni bi. A pro. Me passa wa ya se. A pro. Pan no gu ho pura. Body na gu ho bre. So what you say? A pro. Na ya sisa ko gu ballem. Ya sa de foforo sa de be. Abra no wa sa gie gu ho. Na prayer tower for the hona komo hwe wo mo. E se wura de kum. Wo sa sofo wo se wuo. Enti na sofo na nyinya yare no. I am one you a three more than the pub bonusum. What have you? And the second is say, Obijin, won't say, so for we. Mamma can crunch them. Tia 70. Into say, and son of my son suffer, and Cassofo be a servant. We are quite one of us awesome. Yes, to buy and one of us here. One answer for penny are awesome. And you say, you're so much awful. What do you have here? One man go school, Papa. But if somebody come who buy the Passa, Kakrea making, Obajum Matimi. Amen. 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 Huna doye, huna forbo. Amen. John can see. Mo de pano ho kumbre ma for buti aso na mo ka se de na ye de kum ho sem su se Awurade pro ya de otumbu na ni Awurade pro ya de otumbu na ni utia na se mo de na na se correction bowl and you want say ordinary bowl the moment ya ye be don atia ma Awurade no e Awurade dia so ya ko ofre na se de Yesu ko gina ho apam foforo mu no ne ho hum gira ho timi mo awon sa de ko wure mu no hwi nkura wo Yesu ani bio ehirbotum ayena bufu abo ana aseme ne obi ko tumi try say dem say na say asa de business me na me ko yimi sika ntum me kai kejetia akwa bi di anka ana beto offering ana wa bodam no normal am ne me di agoro ana wa bodam me sia na twice a wa bodam me wire homa no so no normal odi tum no ojan dan na o kwasiafo so ala ma begina that time na gama bi so preach say correction ye what you say nti say preach ye na de ade so na ye na bufu ta kwatama nka ye di no de abetum ene wa bodam what you say nti me samo abusuafo jo yan kansi ana se mo de abo ni fre ni bi ba afode a enye bone na somebody apache no yare fo bi apache na yare fo de betum a enya bone koma wa amna nani be so wa na owi a wo si wo de so paso okochi otumfo odwaya pe odwaya nani abo pe odwaya nani abo anantwom ni jato aya no odwaya ya kire ne na mienu ye fa ko otumfo se gate wo be wura ho what you say you but show them because over did the natem so I say I can call for no on budget asa chu the dua mo akofo foforo asa de aba de o so chen no what you say entemesra agidifo ye di apono no de Kristo bie adon ni babia what you say at the home ni babia mebre ne ko mentimi kan nyina o mamu won srawo atra waje ha na no ka se me si wo de wo baby na so bi ba fode a se o preaching kwanchan se te sense ye ka mu
sa sɔre na wotwam ne yɛbɔ afɔdeɛ wura hɔ ebi sɛ ɔbɔtɔm nko adeɛ a bobi wote aseɛ na onyansafoɔ ɛde ne nyansa ɛdi asante hene sika bi metam na so na ma mennare kyinkyerɛ yɛnhwɛ adeɛ o na na gu nsa brɛman wote aseɛ ɔbaa bi bɛtumi asoa bɔɔdeɛ duro apam kɛseɛ na ɔtete nkontommire abɛka ho na wasoa ɔde bɛforo ka wɔbɛduru a na wayi agu paa mu na wasoa na wapayɛ ago ɔduru ahemfie bɛbiem maame wɔkɔɔ sɛ mede aduane brɛ me nana mekora meni no na masom no ɔde asom no ɔwoɔ mesrɛ mu o moma menkyea me nana na me nso mahunu sɛ me nana no nana te hɔ no bɔɔdeɛ ni nina so sɛ ɔbɛdi bɔɔdeɛ a ɛnyɛ wo deɛ na ɛde bɛfiri brama ayɛdeɛ bɛn yɛwɔ bɔɔde hema a ɔno de bɔɔdeɛ bɛadeɛ bɛn ɛbɛba yɛmfa bɔɔdeɛ atwontwom so atam aseɛ yɛde bɛbrɛ no wɔbɛserɛw enti sɛ wɔyɛ saa mekyerɛ wadeɛ o bo sɛ wakyea nana na afei wɔsɛm wɔbrɛman baabi a bɛgu sɛ baa ne nkyɛn hɔ a na wakyea no afei another day na maame yɛ tam wɔ dwan na wasoa na wɔde abrɛ nana nana sɛ ei na wɔfa yɛ wɔsɛm wɔbrɛman abusua metam no kɔ deɛ meka kyerɛ nyinaa ne sɛ ɔmam ɔnhyira ɛsene wɔkyeɛ ɔma awurade bɛhyira wo nyame nhyira wo